Wasira mukanka wo ya dia ya kano kuranko ai Ajenkwa kasieba bedu ya kano kuranko Bakra wo jam kasanka wo ya kano kuranko ai Ajenkwa kasieba bedu ya kano kuranko Ajenkwa kasiebo feeling warm Shema ya mamunyina jo ebrason se kasie dika na editie de twatoɔ na wɔtwe mu no yɛnsa ntwɔfoɔ te ho go montenso kɔtase betwɔtwɔ esemfo asɛm ebrason se ne edika na editie no yɛtrase na yɛde somo yɛka mo se kasie wobɛte yɛnka ɛwɔ www.agyenkwafm.com sana tenka online.com modernghana.com and listen to my radio.com formation centers no yasumdwe radio online radio wo nyina hini baba tam formation center meduma mo akonka ebofo ewo bo my calling fm ewo agona so dro mfimfin mantam enso emu kasiebo Agyenkwa FM Kumasi Facebook no eho na abehwe yen ewo ho Agyenkwa FM Kumasi eho na abehwe yen ewo YouTube no so de Agyenkwa FM kai se obehwe live enso ewo ho fo adwenkyere enu nsusuye efa 0204905655 0204905655 ensem ahodo a yabekenkan ede asom wanwumre de edi mu akotene bi enso ene se Enede Ghana mapayi tana adudankwa akufuado waye kusuma mamre ema eye fashion abofofro kra wasie ewo elimina no wotwa ahomemu na no wochem se atamfo afere pa wona no wokika se wontumi sie no ene wasi edi ebiom na mobeka Dwemtrani ma NPP amanyukuo no ewo Bruno Mantam enso emu wababonten ede atudwa sekwan bia so no NPP amanyukuo asenof mrasabadwa kunwa no NPP amanyukuo beko akwakoje Ghana ban abo amanyese wanya bosia bi $150 million ade free World Bank in China wode ba beyem puntuyuma ewo nkramantem titiriu yahudu a suoto a na yirafo manfo no wose wode ba behwe ama ninya echai wode afutuo ama Ghana ban se samri de wontwanani na wonfranhwe ankrankra sukusu ahodo a ewo Ghana memu esanse samri de eyade a wo muhuna manepa enso eye Kumasi Technical Institute dodo no a friend KTI mpagifo tere se adisua fo be se ahansun bi wa bra na mpanyi pesen ko ba betie won monum asem won ma tuapam sa adisua fo nyina ama dei won ma bonyenye a wo hu ba bia won efa yemfa aseda ema Skin City Laboratorium womunku papa samre do de be adwaman so na aboa manen so be ne sansan na agye kwabrane nipadua boso no ne nyina enso ahweten Amagasi Spiritual Herbal Clinic yade bi du nya frutinwe so be pon mowere so a ya kache na betimi enya yarsa sa na lufa tablet no suspension se wakọ ayasabia na yesi atridie yade de a eno ne betimi adu akagina mu enwumakue afufuro bi eka ho na samre de waso ya asnama nwumre ya yakwanya edi no siabrem KASIEBO eba besomwo moma mobete ye ne midin di BRETUOBA AKWASI TWUMASI Mandela miniminu ya bema the president ADUANABA AGYENIM BOATENG Afre ya busu ya nye brene kase ni musem ye mpese mu efa emamo ebese na kakra ni na Ghana mampanyi na adudankwa akufuado ehye wo manfo a wono ewo elmina titu afalefo a wono ebo hye ekwa bi aso no obesi eye aginaye bi ade ama wono na sa atraye bi a wono kopu koyi na no obenya baabi edi wono adwuma empa wode etintim so ewo commander edina eguafo eblem ya kia
ɛyɛ mensia no ɛwɔ fifi mantem no emum na ɛne dei AGYENKWA AGYENIM betu asa fashion habo no won mo wie ama na danko akufado asa na paso hweta kotwa homa mu ɛde bia no ɛne afalefo a won mo almi na fifi mantem obenya baabi ɛdi won mo adwuma na bia wo siye no wo baabi a won bedi dwa baabi a hyema won mo ɛde besisie ɛno ɛda nkyɛn a baabi obebubu ɛyɛ fam wo ɛde egu won mo hyemanim ɛne me yahodo akeka ho a na danko akufado ɛkasa no ɛne wo kyerem sɛ nyankopon aye na dom amenyuma pa wo hye ase no wo de aba wieye ebrepam a omanfo benya so mfaso na ade ba ko a na eye ne yapa ne se wa bra wo kai wo hye sa adwumadi ase no wonya tobaya ene sambalant fo bia no mo kikase we die no obetumi aya atwe akai we wontumi si obeye wodense abesoso ho na wagya ho akọ amomafo a won mo almina won mo bra no adoso wase ndei onyankompɔ di no afofi ama sa afehye habo no wawie eti sa tobaya ane sambalant fo doubting TWUMASI ya no muso wo muntumi sie ene paade ade no betumi aka ede afa na ado ho e wo sa asem enye nguase ene won konkomo so e na abo won mo so yentie na adodankwa akufu ado ceremony in Arena in 2020. I performed similar soul cutting ceremonies at AGYENIM and Norway in 2019, signify the commencement of construction of 11 modern landing sites along the coast, with the others being in Mumford, Winneba, Bretuoba, the and Arena in the central region, Keshi and Jamestown, Greater Accra region, and Qatar in the Bottom region. Works at the various locations have been mostly completed, and we will give the needful very soon to enable the community access and use the facility. The execution of the Arena Fishing Port project has been achieved through concerted efforts of various stakeholders who have worked tirelessly to ensure that it delivered to meet safety and operational requirements. The port is equipped with various amenities to enhance the quality of the cap and promote economic development. Offshore facilities that have been provided, in addition to the marine work, including administrative building, a new fish market, a shed for net mending, auction hall and workshop, lucid facility, access road and parking and paving at the castle area. Ghana Mampeni na adodankwa akufu ado na nuati no ana o mahina wo elmina na kodwo kodua wono so ene kasa yemu no wabo o Mampeni abaso pa asa ampa so oye ose ade a woyo eneyi waboa ama ne manfo teacher afarefo a wono mo fifi mantem enya baabi ebedi won dwumade a enya aseda no de manana ado wo se wono makoso na wono mabodi chitom ehun dwumade nyinam na kodwo kodua Isisaya wamede na aso saibo wababa wapana nkanate na habe watu nide na ado fishing habo ala ntelisa ebi ne desilepa aye na nkende na ado yesa tiro he ale isi ne hira ne ne na pa na mutu ma fo ma se fo fo ma ko fi na ma abere isi na wa de se na ebere ni so na aba kan edaman traditional dance Weye aye edina mahene ena yatenenka no sani aye nyina yenim no na by election mienu ena ewo Ghana man enso emu ti ena no brother ena de ne dika no okotoye ewo kumawu a ewa santemantam enso emu na samre ye nyina nim se akaba akon a eno enso ewo eye mfimfin mantam enso mu na chese ascend of the enso eno no na enumu ena bono mantam dwemtrani ama NPP amanyuko Ibrahim Baba waba bonten de to Ghana fo nyina anim ni titru ye NPP amanyuko akitafo se kwambia so no sa ba election no a samre apiemu ewo eye bono mantam ewo eye mfimfin mantam mu no kwambia so no obeji aba no na wode aka wo mu de enso eho ne kasa mu okire mu editruja se efri afia pema henkron ediokun ensia abepem samre ya ye kasa yi yade a eho kunwa no akoti NDC amanyuko nsemu nanso senia eduro ne de kwambia so no
NPP amanyuko no ombe hotre kunwa no ne kasa mu no kirem editudwa se no twede ampokwa miankopɔ bo a wo na kumawu eye ba election no otimi di nkunim no saa na send off enso ede no ebeye Ibrahim Baba eye Dwemtrani ema NPP amanyuko e obromantam yentie ne nsɛm ahodo a ene wo ka no enso ebi bra yetu amangi ya yemu se befrase abebu bo abe ohwe doma na befrase ho beba na me ma shi bi sa no sa ama me ade ni ebe ka chere se ni ban ni eji belisa na wo ba for mantie ti se makunu ne ba be ni free ni na ba shi be party abe da chi so da be ko jam ama ko de ya na chere se unity a na ye ka no ni ya the asomani others which are saying ba as everything to do with the strategy side of the any plans no share the inshallah Prince ene nhyehyeye yedigu akwam wokumawu eno nti yedibi enso ebekọ asendof amenkunimdi a idin kumawu no yasan akodibi eho bro mantemu dwemtrene ma NPP amanyukuo no eno no se atiefuo bakai na wonmo ewemfi ya ewo mfinhia mpenu ani dunum ne busumi nsia ne da so emiensa June 3, 2015 and was sublansam bi jagu ye Ghana maimu na nkramantemu so ebi jagu ho ewi akire no wosuo yiri fa so emaja enso ma na homne so a wi akire no enipa wonmo ehwe won ka ewo sa atorentem no emu no na nye asem ketu akra ema ejapade dodo no a ene se ya se ububu ade akọ America skanimu a na wonmo tie se be se America skano opepem adwonum 55 million ana sabre no ehwereye ene wono motoka wo fie be se enkwa ehwereye de nya asanketua na efri wono enkramantemu sabe wosuo emuna na boda ni prakra no a na osuo eyiri afomanfo titiri odo river no a eda ho no ni nya ne se ahunidi wo so omanfo ye hwe ni edi ehuni na eni kwa se susu atwero no ye tu wura ene ball egum no eho eda Ghana fo de ye di edwuma de hia so da sani ba hu se nsuo mu na wase adwa wo he fa ball adobra nsuo mu na emkoto ngu yesusu atwero no emu ebu oso a odono mu kra na won mu ja won mu nan nese Ghana de abra bo no yemfa boge enye soan ba hu ni dia enu tibire bia usuo beto a be yiri no na ese japade na no na aban aye na dwen se won timi antu ase kra na obabla na se ama na kofom pa enu ti Ghana aban abo amane se wotu anamom akwa World Bank nchen akwa bo no punu akwaji America ska no wo pepem wa ha eye duonum $150 million no what they be yan to ye mu dopa won kramantemu ne ya ususu betue ayehumu mu bosumi a ye kwakọ wuremu ani kuta won sabosumi no mu sensuo beto ne be yiri kura no a enkonkofo haw ani atorenchem ema wose se sika $150 million yi enipa what they ba beje won kwa abo won ho ban eye be se wo pepim bienu ani achiponu 2.5 million what it is when so akache ene me ahodo bi esoto a eyiri form amfo no na no na aban etu Ghana fofo se yanyi abrabo ne yesuban eyie aban no de yesika wakwa akwaje wodi ba bebie twunum me kire drainage no wo bebie biem ebie wo odo river no de ba bia wo so timu wo betim no ayin fanfan na ni nyia wo wie no Ghana yanyi abrabo a ye bo e de afa sa ansemi ho ene sen obra kwa blane atechemu pa na wo fele ho ade ya me ba be sidan wose nyinya no nya de a ebeboa na no mu na World Bank so aba abanye se ni age se wono wo ko Ghana mwa ho kire wo yone ni breach ebeto wi ase enya soe na momo ka che Ghana se ye mo ye ho so ni anyi abrabo yi na Ghana ye fin etoto Yatua Kasiano enso eso na wodi afutuo ama Ghana ban
se samre de wontwanani emfrenhwe ankrankro school a ewo Ghana memu se ne betimi aboa ama samre de womso school no ebetimi agina ne na so pa na efutue efri openimpa oda school a friend for Bell Education Complex a ewo South Patase ewo Kumase Krodium ha na ye mami edin de Cynthia Usuka na ene de na school no ne mfinhia aduasa na wodi eno friends and trofo na afi ode sansemi enso to wo manim na no mu okirem di tudwa se ohwe eka ewo school tiemu a na saban oye na adwene sa ankrankro school no wogyaye abo ankrankro no aso abra wonko mo bi ade a ene de ahokire kase pa bebre wo mo wo se aduanem enwomem ena afi so kwan ofaso no onya teacherfo ede kire wo mo ade no eduru ba bi anakoye bo achibidia na ho akwatwe enso ede ama wo mo eno nti okoto ede sraban se samre de aban wontwa nani na womra Macedonia na womhwe adehia wo mo enso wo ho sanse ade ahokire wo ho na ni nyina mu no wakirem de atodwa se aban no epese enwumasua timfa ne ntan pefra ema Ghana fo school fo nyina na yesuro Nyankopon wo mu dia nia wo ye no ni schools ahodo mu no wo meye bi ema ankrankra school fo ye ma me Cynthia mu ka na no disem a no wo kan ebi enso enie ya be princess nti se ko so ya sinemu ewo books mu ewo aduane mamu ewo no ma ye here for school e be ye se be ya ma na dua ke be ye ense ye nyina ye tete Ghana for nkwala ye nyanyi mu wo mu ye school wo ye doctors and nurses wo mu he for be wo he obi a eti ko be ya onche na so bi school bi a so se be ye ma other schools no nti ko ye ma ye so a ke ni be ji me nya ho den dia ya tete nkwala ni ye e ma Ghana etu ofutu de ma wo fo ne se emmofa ne ye daachi enti se wo se bu akwala no ho de ni ko school ma ni tumi sua de ko sora de wa hwiri nya obehya wa na mu ama wo bre enye ko enti enya sa ne na wu a emfa so de na emfa hwe nkwala no na daachi so nkwala no so ahwe se enkwada nyina ewie school ne bia otoa onwomasua so no be ya na esefo a aban asukufo wom ena ankrankra de enso wom ye ma me Cynthia Usuka na wo wie no ena yewura PC apia kubi wono ena ye school manager wono so edibi eto aso se emfa ho ene samre de akonsidi a eko editia wo mu nyina no wo bo mo homoden pa asa de suafo a wo mo be fa ankrankra school ni titru for Bell Education Complex no benya ngumasua papa ede ama wo mo na daachi bia se ye pabrane anintini ane akunini ewo Ghana memo a wo mo so yakan wo mo enso aka ho bi yewura PC apia kubi nipa de awo fie de ase a na ed which e bo fa wiase ni ya e ma obi ahụ ka mu no we fie be so nya ya chefa e standard e pese de ma school for no e wo so rakant e sika sem so e so kakra je ama aba parents no fa so e yo mo ma se de sika sem ti na so e ka be say if education is costly try ignorance be any way we so to education na ko so e bo de ya chama for say for be e wa hie mu de na so gu so e ma kwada no adesu omo hia say competition about for education because of free education but so our foundation papa it will compete with other schools for problems and so we say school no be calling say they no dey come school not to people be bia or doctors and nurses architects say be pedals and kwala ha nya Ghana for kwada and say aban che ni cake no na say be so private schools so a me just be boy aban bia or empower private institutions no aban ko so man so ko ni dem ya kwanya we so sre say aban so to ni private schools and for bank private school be a be a standard now it me pian they say ko on share say for be yewura PC apia kubi wono na for Bell Education Complex I was South Patase e Kumase Krodium ha no enne no odi wonfinhia aduasa ena wonen sentrofo akasa sei wo adesra wo mu pese wo mu de to aban no enso enim abusafo yanto aso na yenko yanim dia yekwa akopiem e Kumase Technical Institute dodo na efra no KTI amanba yensentwofo am yensa kefri wo chese disuafo wa wododo si be sa henson empenye odesuguru na no apam wonu nya se wontumi nye wonu mo wontrase ema wonu mpanyifo no ema meche wonu ma dia chechefo ntitiru ade wonu chese nkoda no ye ni amo ho wonu mo nyi nso ade efi otitimi antiti wonu mo ye woni wo buo bia ne ani die ade ma mpanyi eti waje wonu mo che wonu ma de a enye ye wo ya wu mu ade a o ma me betumi acha de o papa betumi acha de ko
na wɔn mo nkyerɛ wadeɛ etiti ntonta wɔn mpɛ no to mpɛ no a wɔn mo apam nkodaa no ɛnyɛ ebisa sɛ ɛdeɛ paa na asukuufoɔ nkodaa bɛyɛ a adesuafoɔ bɛyɛ sɛ ahenson 700 student yɛtumi apam wɔn mu nyaa na panyin kyɛm sɛ wɔn mu wɔ biribi a ɛfɛn sɛ assembly na mpɛmpi sɛ biribi si na ebi a mpanyinfoɔ ɛɛpɛ sukuu no akasa de akyerɛ wɔn mu a wɔn mo frɛ sɛ ebi a yɛnyaa yɛnhyia na asɛm baako a na mmienu bi wɔ hɔ yɛmfa nto mo anim na biribiara ɛnyɛ kamakama saa akyerɛkyerɛfoɔ ho na ɛhi o sɛ ebi a obi akɔ akɔgye obi mpena o sɛ deɛ yi o ɔmo frɛ yɛ a nkodaa mako ahenson ɛka kyerɛ akyerɛkyerɛfoɔ sɛ momfa mo assembly mo na moanya mo asɛm a yɛde yɛfa ho bɛyi eti sukuu no mpanyinfoɔ hu sɛ yɛ nia ma ho sɛm ɛna nkodaa no wɔn mo die no ɛno nti wɔntumi ɛne wɔn mo ɛnyɛ adwuma na nsɛntwerɛfoɔ ɛbɔ ɔmɔden asɛ kayera Gabriel ɔsɛn a wɔn no ɛyɛ principal ɛde ma Kumasi Technical Institute KTI ɛbɛtwitwi nkɔmɔ ɛnso wɔsɛ ha deɛ wɔyɛ anomum wɔmfie obi na wɔmfie obi akyina mo deɛ mo no nkodaa ne di nsɛmfo saa no a montumi kasa nkyerɛ mo ɛbɛbɛ yi KTI akyɛkyɛfoɔ ɛne yɛba abɛhoro wɔn mo na yɛne nkodaa ne bi atwitwi nkɔmɔ a yɛnkɔ no yɛntie wɔn Alpena ne ya boarding house na institution to campus ta won intentma ya amba morning assembly no ya yankɔ do chen omonom wo ne nim yesi principal kopam obi ma yi so no se ni ne de ya ni mu so institution to boarding house ya peso adwale no wa se okode ni mpanyinfo di na chi abayi yenwa nyina agwe ya sam skrama ntime kula nye sam se tete ne nyama pom me ngofa police fo na aba campus so be pom so se be demo yesu ni etemu ase be demo nti government GC on the storm o make be my na ya nkura be able KTM mpanifo pa but my saki school for almost pay 5,000. After ne bro. Ebe 5,000. Ebe 5,000. Yen obi ti se obi ti e bole bamboy. Only lo fe. Ona we adentia money assembly keke. Eye de nsuo so asort Friday bia nsuo twa school mu amini se bia se Ghana Water Company for no se KTF ntwa mu ko se de bia nsuo so to ha. Na ya ba mu si yen obi ti atebu su sa adai. Nkodaa no mu kyese nsuo ni hɔ ɛna wɔn yɛ mo adwese wɔn kɔsɛ nsuo na yɛabɔ assembly ne si wɔn akyi wɔn bɛde wɔn ba na wɔn mu kyese wɔn mu ankɔ assembly no dɔɔso kyɛ wɔn a tinkura bɛyɛ sɛ ahenson 700 na obi ekupe nsuo to wɔn sɛ Ghana Water Company sɛ saa deɛ wɔn mpɛ sɛ bi bɛsi bi odi a let the water flow wɔn nsuo no mra sɛ bɛyɛ assembly no yɛbɔ a MSC wɔn machi kwasi me de yɛ no wa sɛ wo pam adesuafoɔ maako bɛyɛ sɛ ahenson nse wɔ kasa no akɔse ofra table ɛna ɔbae ɔkɔ ana so wɔba ti yɛbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ emra mu ntɛntɛm sɛ ne ba akɔyɛ na nkɔfo owie ne bia sanse yɛti wɔ mpo yɛbɔ nanka nso yɛde abɔ ka hyire nso yɛntimi yɛ nneɛma ti yɛnhwɛ na nsiesie ne asomdue emra sanse skuufoɔ ahenson deɛ ɛdɔso ebi kransi krom ha de biada se askuufoɔ maako ahenson mo assembly ntino obi yankofie no nso mo kɔsensu o msusu mo kɔsensu ti mpanimfoɔ mra mu ntem na we nkɔfa asotwe bia ene oyene bia enso e ma de hye ma yenyina so na yemfa kase a de be no ebe wo mo anwumre ensi yemfa se da PSC Emaskin City Laboratorium when de oba ene so ben edwane saa ena honam dua no sansan bia e woni no sanse odinku papa abadwama so kokɔ de wo ho adantam de wo ho na tuntum de enso won ti se wo de na aye kruchirkrucha wonku enso eno no wo de abeye nyina ne se woduani ebe kire tech maxima na affordable housing no opposite main entrance wonso wako akopie ho ba akoto wo mu office fine pa wo ho na se wayira wa fresh 0249 936297 enso eso sa ena afi lufa tablet no suspension e wadwama so kwaya sabia na doctor fo gitum kwa se e tridie yade ena ha wode a wadura so eno no panimfo de wo ho ne nkwala de suspension enso e ho Kumasi Montene so over the counters drugstores ahodo bia lufa tablet ne suspension e ho na ehon kwatwe wo store bia mu a wokoke opposite room custom kwa de a e ho de obenya bi ana so be from panimfo
0541268721 enso eso afiyenko amagashi spiritual and herbal clinic wasi amaga ene amagashi a yehunu amaga hoho enti yare bi tise stroke ulcer waton samu tentan henia case 5 no ene yare ahodo bi a aba ni padua mu no eho na abenya du papa ebitu ase ye diama ho no nti na fibia e baba so a ne abo doctor so abaso wasi yare ne bi wo so a na akoye sunsum mu de eno no ebi aduabo udi fra wom ne baaye ene ne keke ka ho awo mu nyina ne awale mu ka ho eno de Yesu kra kan wasi we de mpaibɔ ne akonkyene ti yede no betintim so na yede apam yare no anya wonya fa ahodie so amemekro aka ne fia na prosifo etimo no ena ye ne di enhwemu Kasua prison junction ye ben ye prison kante eye juada kopem memeda na watwe kopem no nsia ene Dr. Samuel Amagashin Kasa 0547044307 ena 0544580936 enso eso afa ade se ma adwenkyere bi na samre de ene ye ko wiamoase ne akoto teacher constitution na ne wo kanyina se Ghana fo yenya botre sansana do dan kwakufu ado woni ye ne pipi amanyukuo wo mu ye ne wo betimi bia se ne Ghana betimi afa ne tampa fra enwe Dr. Mahmoud Bawumia ene onabo Fred Kodjo Nkansa a wo manso constituency ena wo chia wo mo enso enwumre na we aye Steven Boache was a wasa groupon and a wahye and then ray and watchim say and you may see and car I could 12 years okay you call relegation adedua anwe futu no se na dan kwakufuado samle de wo mu a wo enka no nko no wagye anim guase no wo mum edikan age eyanim guase esa ohwe ena ho okotwa mu ewo edina ene ne miamia hodo so a we kire se ampana na dan kwakufuado wo ya ban a okasam kire no a otie no okaso a wo ye na atwamponua NPP amanyuko dwem training onabo Collins ade anwumre nchi asonko da sasem kweye bi na amisco spelelika so a woka se ene ahoma na na do atwemu na Elmina bebia afalefo ebeye adwuma no yade a wonu ani asopa Ajambole baba eno se abanya wo se Ghana fo edi ani troso no bebo ma Ghana fantan pefra NDC amanyuku abanya Yewura Mahama enso eda no to kwambia so no obeba no abeje Africa Tarshe project ne kankan enso mu to wandi oba no akasa kwambia so no Mahama enso ebeba fantastic Woba force eso hwe ye free sewi asanwe so eno se MPP fo ada na ye daye no no so a se wo beje asen off by election akonwa no a omunti won mani na wo moda ehonyi kumewu abusia ya de amanfo adwenkyere no esi na anwumre yi aboafo a wonu mo ekura yi mu nansa na no obi ho akire no wo ho Donko Ebenezer the Ghana card any the health insurance card ni nyina ba di fitue mu eti se wani atwa wo wura bi so a wo gba amane se ne Ghana card ene ne health insurance card ayira ka chen se omra AGYENKWA 101.9 efitue mu AGYENKWA FM na omra meje esan se nei Ghana card no ehonsem Dr. Mahmoud Bawumia se no ka fa ho wase ba akon Ghana card na wo faso wase interchange apem Tinova cross how many there Ghana card ya 1000 interchanges and I ye no kumasi krodiam na ne Ghana ha nyina akra we no sombo chen ni nyina eno de say abinga wase wudwunum ai eti enwuma yi aboafo a won kura yemu yesemufo obofo Michael wabo adwuma pa woni ninuanom obapa Gladys Krobia asantewa Mrs. Rick wabo adwuma pa ukokoro no wa wagye ho enya abosom Abraham ile maame Sarah wono so edimu etintimai wono mabo adwuma yakini Rashid the writer and what the Facebook and YouTube so na Castro ebono echi edom na wono mu nyina kan ho a numere ye de no sia kase ababe somwo
apafo mienu the president ADUANABA AGYENIM BOATENG mene BRETUOBA AKWASI TWUMASI Mandela